okayfm 101.7. Mama fa short story bi emma ore bi ware na oware ye no na anchekra na oba no enya arefie yare na se n'adwene no efri hokra bi mfre ni dementia na nokra ya na mpanifo na tanya ba we no ye very young afi no oba no nka hwe wada na yarefo no da ho be ma edina nanim kra na okasa ne ho a na yere ne nte o se ukunu mi na minie wose mi nim wo onim ne baabia ye ni baabia yare ni free baaye na yare ne baa ne so saa no eduru numre a oba no be ye dede santi area ho nipa emote ho no no se wo yire wo ye dede dodo enti se de na area no neighbors ne complaining no na bema no husband no eye ne yase me yire a me don no ama ware no na obai ayare na yare ye munti ohun nipa kra wo hu no ena wontimi so kra enkasa eno ane se woda ho saa te se timadua ene ade enti duru anajo a na waye dede saa obeye dede saa ma areas on area no anase neighborhood no na se vicinity baby omo na omubu ofu na enam se bema na oye businessman na sika kakra wo ne nsam no ena osem se de medom yiri mintimi fa na metena ha ema dede a wo ye enti nkrofo nkasa kasa wo manim saa eto de no be ko isolated area na se wo kopɛ efie wo baabia nipa bia na yire ne yedede a obi ante eto de ne kwa chiri enwura mu baabi na okosi fie ho no ne yire ne hye ho ɛna opɛ obi a wo hwɛ ne so nti wo kwa adwuma na obetena ne yire ne nkyɛn wama na bemu amu wo ne yire ne ho da emfa wo ne problem wo mokɔ encounter ye wama na bemu amu da bia wo ba na obekɔkro ba no na wahwɛ na manaduane na ode na to se medɔ wo nkae me de nanso me ogidie se daache bi me bɔ mpa ye ma wo obɛkae me se eye me na me ye wukunu a me ware wo no na aya awre ho oba no ontime ne na ontime ma ne ho na aya tete pa. There is something about love se wo pe obi asɛm a ɛyɛ na nya tenka ɛyɛ decision ɛyɛ determination ɛyɛ commitment etina da bia ye kasa se wo kwakwa ware a ɛyɛ amemfa watenka nkɔware hu sɛ nipa na woware no wopɛ nasɛm na wayɛ wadwene sɛ ɛmfa hu ne die besie wobɛtae nipa n'akyi wonyine mma da biara da efisa abrabɔ na kukuruhyiase ɛka abrabɔ ho bibia betimi asi eti sɛ wo ware na wo expectation ɛne sɛ nipa no de obenya free ne nkyɛn a mam ye ne pɛ baabi tena aware ye nya mekɔ ɛde na menya aware ye sɛ de me wo de metimi de aboa wo efisa me pɛ wasɛm na ne mranche ne mabawa na aba no mo de atenka na ware atenka yɛmfa nware efisa atenka ne betwam eti saa bema we ebra na yire no wo ware wie yi a oba na worafie yare aba ne so yare bi aba ne so wontimi nkasa wontimi nya hwee na afei obai sori anadwo no wo ye dede no enko bi enko bedwane agya no na nam se na opɛ oba na sem wanware ne atenkenti wo pɛ na sem ankasa wo dɔ no waye na dwen se me ne obɛfam ebra bia bebe sese koduru bia efise wo ye obi a me dɔ wo na me pɛ wasem enti da bia wo mu ana wo ma doctor ba behwɛ na yire no na okɔ doctor behwɛ na yire no na wokɔ enti da ko bi ɛna bɛma no wɔfa bɛsra no no se na wo yiri wonyɛ sure sɛ mo former house baabia na motie no sɛ wo de ne kɔ hɔ a na bia wo kɔhwehwehwehwɛ hɔ na bɛma na kaakae niema because baabia de na ba betene obi anim no wonim obi a wɔ ha wo ne nko a na hyɛ ha wo pon adwuma no aba ne nkyɛn eti aha no ɛnyɛ familia eti onya familiar environment bi a enka wonyi ni sɛ nka bɛbɔ nti nka bɛyɛ a sanfa wo yire ne kɔ no sade na yire ne tena ka mu so mo sɛ ba wo former house baabia na wo tie na oba no sɔre a eduru anadwo na wo ye dede na area hɔ no nipa ɛwɔ hɔ no wo bu afuo no ɛna ɔsade oba ne baabie wɔde ne bɛ ne nante de wo kɔ mo bedroom ɛde ne kɔ wo hall ɛde wo kɔ wo kitchen he oba ne kɔ nante no nso ti wa yeti wo nam mu sei a nani aye san wɔn hunu hwee ɔmo nante mu ye no ɔde oba ne bɛto ka anim ɛna ɔse ne mame sanfa ne nkɔ baabia ye wo isolated area no ɛna ɔsande no ɛkɔye etu ode ne koye no omu kono an oba ne fa mu dae oba ne dan ne bia wo hu bi da wo se me yiri wo yare ye wo na sei da enti omu duru ye no opagya no ode ne to bed so oba ne da ya anadwo ne nyina nani ante eso no wo home e ma wo frɛ doctor kwa ma doctor behwe no e na wo se wo yiri no wo nwu ida no wada ade achi ya oba ne tie ye no wo se medo na himfa na me weyi ehimfa na me gina yi na ade ne yefie wo ho no amaya ba betena ha yi na bema ne se odo matena wo ho saa matena wo nkyɛn saa mankɔ baabi a na me twɛn se baabi kro na wo kɔye no obɛba baba beduru eti se wokɔ na se waba
me mam wakɔ aba me nkɔ baabi a de wo mu an sɛ yare bi ne ba wo so menim baabi efiri na me kura wo nhume ɛna ɔba ne sɛ me nti ase me hu bi da ampa obey recover ye ɛna bɛɛma yi ɛsɛnya na yere back ɛna ɛkɔyɛ anigye ɛma no no san ɛba wo mu fie na sama bɛɛma no ka ya na emu dɔ ɛna me pɛsɛ nya adesua bi efiri mu ɛfa yɛ ni onyankopɔn relationship ɔse me nkɔ baabi a wokɔ yɛ bia wo nante yɛ wo da yɛ mu no sɛ wakɔ na sɛ waba me san ɛmo wakɔ aba me nua me tie wo onyankopɔn wɔnkɔ baabi wɔnkɔ baabi a wɔte hɔ a wɔtwɛn why to say the prodigal son a wɔgya n'agya hɔ na wɔno akɔ nante ya na akyire he came to himself into ɔbaa fie onyame sɛ wo ba a ɔbɛgye wa wo a atu ɔbɛmo wakɔ aba wɔte ho a wɔtwɛn wo wɔdɔ wo nti ɛna ɔse I will never give up on you me mama bɛmu mu ɛwɔ wafa mu da obi wa wo hyɛ wɔ sɛ Akosua me ne Nyankopɔn ɔtwema nso na me so ne nyame twema nso sɛ Nyankopɔn ayɛ wo dɛ ai na me ba wiase na maba bedi amane na me ba wiase maame onyankopɔn nko na betimi aboa wo ɔno so na so ne na etwema nso ne bɛyɛ yie onyame na wɔbɔ wo no wɔdɔ nti na wɔbɔ wo ɛna wɔbɔ wo abotaye bi ɛda wo so wɔtwen wo sɛ wo bɛbɛ fie ebi a wabrabɔ a wo bɔ ne da bia wo de wadwene ne nam na watenka ne nam wo betie wo bia futuo nanso wo ne Nyankopɔn ɛnkasa da ebi mpo a wo acknowledge ne sɛ Nyankopɔn bi mpo wɔ hɔ na wo ne ne bɛnante ana wo ne ne bɛkasa nanso so in all your ways no acknowledge him wakwan nyinaa no ɛyɛ akae no eti bia wo wura fi no wanante mu de ho akɔkɔbɔ namfofoɔ wakɔyɛ nneɛma a ɛnyɛ wo ankasa wo de wadwene abɔbra afedi abrabɔ no wapem onyankopɔn say I am still here come home brefie na me moa wo na me de me yɛ boafoɔ a me bɔ wo sɛ me boa wo ebi a wo de wo ho tu wo sika bi so ene wo sika na hye wababa bɛhwefo wo nyame say woda so wɔ hɔ etu de bra na wɔbɛboa wo ebi a wokɔdi bɛma bi akyi wokɔdi wɔ ba bi akyi de wakoma nyina ama na wo refi sɛ onyame asɛm akasa no menka de ɔde ne ho tu nipa so ɛnɛ sɛ nipa no di hwamɔ onyame de wɔ ni hwamɔ ebi a nipa bi a wo ne ne hyɛ business ase wo sika hye ɛnɛ wo pɛ na kyira kwan baabi a wo hu no onyame sɛ ɛnɛ sɛ wanante na wabra wo de ɛbrɛ fie ɔno de ɔda so te he ya a wɔtwɛn wo baabi a wo bi ansa dan mu na wo hyɛ sɛ wo office na wo wɔ sɛ wo sufrɛ no a ɔbɛgye wo so wo si awurade wo ba maba wɔn ko na abetimi aboa me eti hu me mɔbɔ ma chinchine ewiase nneɛma a me fato me ho so nyina amoa me enipa a me de wo me ho to wo so amoa me aware a me de me ho to so amoa me me sikasɛm amoa me afedie mapem onyame si sɛ wo chinchine ne wabra wɔno de wɔ ha na ba mu mui ɛwɔ wabrabom sɛ wo ne ne bɛkasa obeti wo si sufrɛ me na megye wo so na meka wo nsɛm a ahinta uredi Jeremiah chapter 33 verse 3 a wɔsi sufrɛ me na megye wo so onyame si wɔn kɔɔ baabi a wɔda so asɛdeɛ wɔbaa no na wɔno de yare na ɛbɔɔ no na de na kɔ baabi a na onim baabi a wɔnam nanso na ne kunu da so te hɔ ɛtwɛn no na wɔhwɛ sɛ she will come back to herself na wotimi baayɛ na afei na ni baa ne ho so no ka sɛ ɛhemfa na mewɔ yi no onyame sɛ obusa ho sɛ ɛhemfa na wɔ yi ɛhemfa na megyina yi mayi nyame ama ma yɛ de me ankasa mepɛ mama hantan ni dwe edi manim kan mama pese me nkum nya di manim kan afi de mabre se ne wo beko okotodwo anim ababia wo bia wo sufre no a obegye wo so na wo betie wo na obeboa wo sometimes as se wo hu babia wo in the garden of Eden no ebra Adam and Eve wo mu di aduaba no na onyankopɔ pie obusa Adam se Adam where are you wo hemfa etore bi se wo hu babia wo abrabɔ no babia wo gina unse mijina disappointment mu mijina betrayals mu mijina woya mu mijina tete mu mijina wosun mu mijina benidie ne mijina abambuo mu nyame busa wo se ehemfa wo na wo where are you eti se wo ho babia wo no a babia wo no onyame betimi aboa wo nkakra na wo de wakɔ enti memma wo bamu mu ema ne nye wo se wo ye ankonam na wo bia enwene ho obi amfa onyame bi wo hɔ a wo dwene wo ho wo bɔ wo ma wo no ankasa ne ho wo amwa amani pa bia wo onyame wo bɔ wo ma wo no ankasa ne ho wono de wo busa wa ne se babia wanante a wakɔ akoduru bia no sɛ wo bɛbɛ fia obebie pono no amaw te sɛ prodigal son no obɛgye wa tu ɔno obeton sɛ didi obɛboa wo nkakra na de wo demu bia na so hawo ɛne abenidie sɛ ya ware relationship mu sikasɛm wo adwuma mu babia wo bia no obɛboa wo ayɛ ne nkakra
obepru na wo destiny ne de God is committed to your destiny. God is committed to your destiny. Enyerae wo mom na wo yerae na wo destiny o de ma wo de edaso ho enti brafie na wo ba wo de obekọ na edi nkonimdie bebro wei ene adesua yesua ewo Abrabopa dwumedie so se nante cha onyame de ye ba obegye awa etu. OKFM 101.7.